Ade na wayi wayi ne nua nim ade. Ɔno ne me da no. Ɛnyɛ papa bi na ne me da. Akwasi na ne me da. Wanyi me koraa. Akwasi. Akwasi tu na no nua ne da no. Bibi abɔkɔ de. Me ho yɛ paa. Ɛnɛ wanyɛ wanyɛ hwee. Biribi ani kitchen hɔ no. Medi medidi wɔ abɔnten nɛ. Ɛna nkora ne. Wɔpi. Wei kora deɛ nkɔmmɔ bi kora nti na ma mebaeɛ. Ade wo nidi? Mennidi o. Ade. Aduane a m'ani da so mɛduru yɛ asa. Na mesɛ neɛ ma memfa me sika no nto mu na anka mebɛdidi wɔ ase. Nanso deɛ koraa. Asɛm o. Ɛyi yɛka no sɛ mewɔ hɔ na ɔba yi de asɛm bɛtu m'anim franka. Afia. Like ɔse baabi a aduru no deɛ si deɛ afono no. Waduru 32 years. Wankasa wohwɛ a 32 years deɛ ɔse saa mene wawale. Bebree naa wɔ bɛyɛ 22 na ɔma ware o 25 na ɔma ware. Ɔyɛ adwuma. Ɛnyɛ sɛ bi ɔnyɛ adwuma na waka sɛ bi a ɔsoa no akɔto bɛrima so. Ɔyɛ adwuma a ɔno ɔsɛ bɛrima no ama ne sika ɔno ɔbɛtumi ahwɛ no. Ɛnso so ɔde bɛrima ba fie ase a wose da. Ade na de wo de wo nae. Ana asɛm no na woda wo so. Nti na ɔse sisi de afono no nti me mɛka nkyerɛ wo sɛ wo na wopɛ sɛ wowale no a wakɔfa nsabla sɛ mɛkɔyɛ wo nua deɛ meyɛ busua nti wode ba a mɛgye awaleɛ no kamakama na afei yɛhu sɛ wawale no nti bɛrima bi amma no ho bie because sɛ deɛ aboro so no so yɛ bɛnfoɔ so a no ama yɛahu sɛ magyimi nso a ɛdeɛ ɛne deɛ ɛne deɛ yɛhu ba yɛntumi nka ah. Obi. Bebree ka ho ba meka sɛ meka ho awie adwa wode abufuo. Nti sei nsɛm a woburu so yi ɛyɛ ka na wɔka akyerɛ me anaasɛ wobisa me asɛm anaasɛ mente ne woyɛ sɛsie. Meka akyerɛ wo sɛ biribi a akora no aduru no 32 years ɔnyɛ akora bi. Ebi wɔ 25 kora no ma wale awo. Saa mi ɔse nkoa nya bia bɛ nkora bɛyɛ mmienu kora nti ka wo ase na wɔ nananom a nti wo mpɛ ɛfɛ ɛnti wagyina tena fie ase a bɛrima bi aba ano apam no no ɛno na mente aseɛ nti meba mebɛgye nkyerɛmu ebia na wɔ reasonable asɛm bi wɔ no ma bɛka akyerɛ ma mate aseɛ sɛ oo wei nti a mesi wɔnyɛ Me menka sɛ mɛma no nwale o. Ah. Menka sɛ mɛma no nwale. Ɛna bɛrima bɛrima na ɔde no aba no. Sɛbe sɛ nka me meyɛ awaleɛ mu nsɛm a nka bɛrima korɔ no koraa nka mente aseɛ. Sɛ ɔtie ni. Oh, na sɛ. Menim kɔ ɔbɛfa so koraa afono me bɛbɛ ɛno deɛ ɛnyɛ m'asɛm. Ɛne ɔno na ɛbɛwɔ dɛm nyɛ ɔno mmienu. Ah, baabi a odwan pɛ na ɔde ne fufuo bɔ. Nanso me nso na mahwɛ me bɛyi. Firi mmɔfra aseɛ. Ɔba nka me ho. Eh, me ne ne maame gyaeɛ a ɔgya ɔpo akɔda yi hyɛɛ meɛ na obi anim sɛ mentumi hwɛ no suban ne ma no yes ɛnde sɛ me suban nti me suban so na mede kurakura mu nti me ba yi mahwɛ no a ma no nyini akɔwie nɛɛse yɛmfa school fees ankyɛ me yɛmfa book ankyɛ me yɛmfa exam fee ankyɛ me yɛmfa school atade ankyɛ me school akonnwa mmae Ɛɛ hwan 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 wɔn kɔ twerɛ exams koraa mpo apɔɔ koraa sukuufoɔ ayɛ sɛ wɔn boa nkɔdaa wɔn mpa sɛ nkura wɔn gyi mi sika saa tikya ni no ɔno koraa mi wie saa ma nsu yɛ anam ɛba no so yɛfrɛ no costes nkatia ɔgye mi apɔɔ sika mama mani amere koraa nkora mi still mi ba no wee nso still mi tua yi. wo ba nti ɔso wohwɛ ne yes ɛna ɔbaa ɛkorɔ ka kyerɛ me sɛ kɛka bi a wabɔ biara no sɛ wo ɛno nti na wompɛ sɛ wobɛware a ka na ɔntua sika no ma wo. Ɛnyɛ no, ɛnyɛ no. Na mmom no, aban atumi ama me ba yi akɔyɛ national service. Abere nyɛ ɔna ɛwɔ me ba ma mi o. Ɔma me ba yi akɔsom no one year. Ɛtumi du bosome nnan ne yɛntua ne ka na waba me ame nkyɛn hɔ apaapa. Ɛma yo. Mese hmm gye. Na me a me a mato me pa awo me ba me sɛ wo so som me me so mahwɛ wo ma wawie nti som me one year sɛ meda hɔ yi na me ba ahyɛ nurse ataadeɛ na ɔbɛbɔ me punu papa I'm going to work o oh ɛnneɛ me ba hwɛ wo ho so yie o na ɔkɔ na waba papa ma ba o ee ɛndɛ deɛ chloroquine no mede ma obi ɛna na mebɔ paneɛ ɛyɛ me ɛno. Nti wopɛ no saa adɛn nti na woma no mfa house girl bi ma wo asɛ wopɛ sɛ obi som a wobɛtumi asom wo because one year no so a ɛdeɛ a wobɛsa so a request another one year ne wɔ nyini wote ano aduru saa ara mo pɛn so me one year pɛpɛpɛ na mmom mo ɛne ne kunu ne ayi akwasi mebɛyɛ ama wo no anu me hunu mo na mama one year no ɛtwe kɔ akyire ɛsiane sɛ yɛka a mo nte ase a yɛ na one year no ada a mobɛte ase saa da na one year no hyɛ aseɛ So ahu? Nti yɛbɛtumi atwɛn ama adu 30 years na wɔanya no ahyɛ ase. Nti ɛyɛ simple. Wonim sɛ adeɛ a woyɛ woyɛ ayɛ bɛn bonsam paa. O ɛndeɛ ɛndeɛ me ara. Because wopɛ sɛ wotena wo ba no anigyeɛ so. Anigyeɛ so. Ah, me mo me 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 nku ɛ ɛ nhyɛ obi anigyeɛ mu kena ɛnku me ma anigyeɛ. Yɛ nyina ngye yɛn ho ani. Nti ne nyinaa no paa deɛ na wobɛnya. Menya deɛn? Sɛ me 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 wɔ ha na me ba no ba bɛkra me sɛ ɔkɔ adwuma. Ɛna wopɛ. Na me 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 da dɛm na mateam. Afie ma headache na papa na ɔde ayi abɛhyɛ me nsa na ɔyɛ me huu ɛyɛ fa. Wanyini ba still na nkora agorɔ wɔ w'ani so paa o. Na nti wopɛ sɛ ɔkra wo a ɔwɔ fie ɔkɔtena ne kunu nkyɛn wontumi mfrɛ wo fon so o papa mekɔ adwuma. Ɛnyɛ adwumi sɛ ɔyɛ ne kunu aduane a ɔbɛda akra. Mempɛ sa. Ti mi de one year owie a ɔnkɔ. Ɔkɔ a mo mo mma bi menni problem. One year ne deɛ me dea. Deɛ ɛyɛ srɛ na mebɛ because. Ɛnsrɛ me a ah makasa wo srɛ wo srɛ sɛ mɛte ase nka mente ase dadaada. Mɛte ase nka mente ase dadaada. Wo gyi me too much o. Yare yɛ ntea wa masa wo gyi me no. Wo de yɛ nyini deɛ ba wo de gyi me no bɛwu. Because adeɛ a woyɛ no yɛka no bɔkɔɔ baa sɛ so na ampɛ sɛ wobɛtie. Wonim sɛ wodi m'akyi bɛyɛ enum koraa. Medi w'akyi bɛyɛ enum adeɛ a woyɛ nyansa bɛn na ɛwɔ mu. Ah. Dabi o sɛ wo bɛrima nwui anaa wo bɛrima nte mfiri hɔ. Kɔ na kɔ wo deɛ wo deɛ a wopɛ ada a wo no nyɛn na afa ne ma bɛrima to nsa frɛ me mɛba afiri mɛtutu ntoma Aba efunu no bi abɛtɔ handkerchief, apaapaa balloon, apɔpi champagne. Ɛna meka sɛ mewo a condom company ɔmo bɛyɛ dɛ anya sika. Ɛno ne asɛm no. Ɔmo baabi a wosi wogye mi na ɛwɔ. Dabi yɛɛ ne yɛyɛ advert mu ɔmo. Dɛn na ɔnom yɛ no saa no? Oh, adɛn? Pie kɔ pie kɔ adɛn sɛ? Oh! Na mo de sɛ na mo twe hwɛ na mo deda da kakra bi a na mo pɛ sɛ mo ba fie a mo pɛ sɛ mo bɛfrɛ ana na ɔyɛ deɛ ntumi no no. Na dabi obɛma me na wɔte nso me nsa mfrɛ. Waware o. Ɛyɛ mpɛ atwa na ɛnyɛ atwi nti wotumi mfa wo bag nsɛ wo kɔn na wo mmɛwura me dɛm saa o. Me mewura dɛm saa adan dan de bia mmɛda mu. Si fam si fam. Si fam. Oh. Nana abutere. Wɔn sa akyenkyena. Si fam. Hwɛ. Wɔn na kyerɛ wo saa. Hwɛ. Ɛna me ne saa de no kura bi ma ne ne de atwa to a wɔayɛ saa de na wo. Kye sɛ. Ah, me no di nkɔmɔ kura sɛ ɔkwan no ne se no biribiara ne wɔ biem ti no. Papa, Ebi kɔ so menim papa dɛ saa. bɛyɛ no eh, daddy. Maba wo hɔ no bɛma me ne wo te wo sɛ de nti a mamfrɛ wo ansa na meba. Ɛwɔ sɛ mefrɛ wo. Ade nso me ne wo na ɛte. Hwɛ. Ah, eh. Ade wontwam wontwam na meda ha o. Ah, na wadɛn nti na mempɛ sɛ mɛha wo. Eh. Na wo deɛ na ha wo. Sisɛn. Nti ɔbaa no a wo ne ne da sɔre ha nyina ɔtumi ba ɛha ɔbɛpra ɔbɛ mekura menim no no ɔno ɔba a ɔmfrɛ wo. Old boy, you say baby ama no wɔde abrabɔ no ɛkɔduru no deɛ mpɛ sɛ ɛbɛduru obi mu. Dabi dabi dabi, hey, young boy, mepɛ sɛ bie mu. Pɛ sɛ mempɛ biem. Me ne mesi me ne ne ntam na agyegegya nti ɛna wɔbɛyɛ no sɛ. Wompɛ pressure a yɛmpɛ ɔbaa. Ɔbaa ne din baako na aborɔfo din yɛ pressure. Nti wonya sɛ ɔbaa pɛ sɛ kim na ɔte ase sɛ kim. Ɛyɛ pressure. Ɛna mekyɛw sɛ me ne ne gyae ne ne yɛgyae yɛgyae dɛn wɔn so aba fie a. Kɔ kɔ wurɔ ho ne te sɛm na da na mframa mmɔ turum. Na papa no ɛ mɛ pɛ wɔn no. Kɔ na mframa mmɔ turum. Hwɛ. Ee wonya no o. Me wei. Wonya ne nnɛ enya ne kyena. Papa papa me papa. Wokɔ pa ɔbaa me ka kyerɛ sɛ akwasi ɛma sɛ mu nnɛ fam ana papa ɔbaa yɛ wei deɛ o ɔyɛ kokolowa ɔyɛ pokolaa. Kan bi ka pokola no. Pokola. Thank you. Si ya na ka kyerɛ me. Wopɛ deɛ pokola a wobɛtumi atentam na atentam na afei woatentam a emu ayɛ emu ayɛ ama wo. Wo nua baa nka bɛpene. Menim deɛ mede ayɛ no. Daa gyae sɛ wɔne mɔmɔ na ɔyɛ kyɛn papa na wonim de wonim de wɔn adeɛ pie kɔ de pie kɔ. Hey hey hey. Papa ma ne pie kɔ ma ne pie kɔ ma ne pie kɔ. Woyɛ ade papa. Na ɔso me nkɔ dɛm. Wɔhwɛ ɔno nso meka bi ma wo kɔ hefa. Wo bu afu ana? Ana wo mpɛ? Hwɛ nea wakyerɛ Ɔbaa bisa wo di a na to ho sɛ yɛn frɛ wo vim. Ah. Vim. Vim lady afiri apokuya no. Naanu me ne wo da na vim vim na mi nkɔ nkɔ ku mi. Ah, sɛ wo so wopɛ. Sisɛn. Ɔbaa tietia. Ɔbɛrima no da na vim vim na mi nkɔ nkɔ ku mi bɛma. Ah, na wɔ mu bɛma sɛ yi bɛtena ase. Hwɛ papa mane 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 nkɔ o. Ɔnkɔ. Mane nkɔ papa. Ɔbɛ deɛ ɔbɛda tena ase wate. Manfofo di papa to ɔmo so Rosalinda wɔn Beatrice ne adade no sɛ yɛfrɛ me vim. Mekɔ menim deɛ ha me a megyina na ɔgyina meka mebusa ne ɔsɛ fɛmɛ fi na mɛso ate. Na dɛn na wo a wode ne bae woamtu ne din? Mesɛ ne kɔɔ so wɔnte aseɛ. Wobaa vim na na ɔsɛ wopɛ. Hwɛ, ɛsɛ ɔsika vim no, vim. Na na wo so fam no wokɔfa firi he? Ne nkurasɛm ne nkwaseasɛm. Wo madamfo no me metɔ ma no, metɔ no matɔ bi ama de metɔ bi ama afei wo mede wo kɔkyerɛ me bɔyɛ a woatumi afo m'akyi akɔhyɛ bɛrima no nkyɛn mekɔkye na mebo de wei mese bo ne basabasa no kyɛ sɛ mogya firi ne hwenem ne n'anum nti bɛrima no baeɛ kora nka mepae n'ano ɛna maame bi bae na ɔse Ei wowɔ vim paa na wɔde vim lady no too me. Nti wo ba no koraa woanhwɛ ni a mɛtiatia nan ase ama no. Nti meka sɛ obu mbɛma wate wate ase. Ko obu mbɛma sɛ adeɛ tafere ho yi yɛ nka. Gyae wɔ sɛ vim gyae vim. Ma n'ano nyinaa sɛ me bɛma ano nyinaa sɛ. Sister vim. Nyinaa sɛ. Sister vim wei gye ɛsrɛ wo deɛ kɔ yɛbɛfrɛ wate. Me mempɛ no kasa. Mempɛ no to mpɛ no no a. W'ani m'ani mede m'ani ato. Nka nte sɛ anka de mɛyɛ no mɛhwetehwete a. Baa wo deɛ mɛkɔ. Wanka maake no deɛ wanka nkyerɛ maake no na wanka. Kotokuro kum wanka. Sɛ mekɔkye obi amia no mesɔ ne kɔn a saa na ne mmɔwerɛ no afu sei. Ɔde twi me a. Nti me me deɛ me me no mempɛ no to mpɛ no no asew. Me ti record na msi me no gya. Nyambo ɔkyena me ba na mante hwee a wo ne ɔba no nyina condemn. Ɔba ko condemn ɔsi condemn. Ɔba ɔba ti ka condemn. Minni sɛ kura sini sa o. Ah daanu mesi me ne da o. Sɛ teki aba me ho bɛn ba ne kɔn me nim. Ɛna mekɔ yere yɛ no to sɛ bɛti kum. Akwasi. Fia. Wonim sɛ adeɛ bi rekɔ so wɔ fie ha a medwene ho a mente aseɛ. Ever since a mewie me service a me startee adwuma. Kwasi, every week biara obi ne m'ada koraa na ɛnyɛ two times. Ei, a nipa no fine. Kyerɛ sɛ madwene ho a mente aseɛ. Ana Asɛm no ɔka no mente aseɛ o. Mete hɔ no menya akora na maka sɛ ɛnɛ mu no obi asɔ me mu mante me wonim wo nua menda sɛ menom nsa anaa mefa aduro bi na maka sɛ obi asɔ mu ɛnɛ mu no mante kyerɛ sɛ obi ani ɔsɔ me mu ɔnɛ mu o nanso mɛda asɔre a mɛte m'ani no kɔsi na me ho afɔ ah. Mede me nsa bɛwura hɔnom a mɛhwi ahwɛ no na bɛrima sɛ bɛnsi gu m'ase. Obi ne wo abɛda. Obi ne me abɛda. Kyerɛ sɛ madwene ho ahyɛ me so akyɛ. Wone so sɛ bi a daeɛ mu na ebi a wode wode biribi na wadwene na ebi a ho asa. Akwasi, deɛ adeɛ no ɛntumi nyɛ ɛntumi ɛtumi aso saa daeɛ no atoa so saa. Me sɛ every week every week biara no adeɛ no ahape koraa na hape two times a week nti wode check month no koraa hwɛ. Ɔkɔm ne nkyiri mu. Kyerɛ sɛ madwene ho a mente ase o. Ahyɛ me so nso akyɛ na me sɛ ɛnɛ de ma me mmɔ amaneɛ. Memfa nhyɛ obi ase paapa. Kwasi. Memfa asɛm wei nhyɛ obi ase paapa firi sɛ nea paapa yɛ wɔ fie hanom no kyerɛ sɛ ɔno ara na bɛdi saa nkwasi asɛm wei. Kwasi gyae, ɔyɛ ɔpapa. Menim. Na mmom asɛm na wɔka no ano ɔden ɛne nyan papapapa. Sɛne sɛ wote fie wom na wobɛda so na ho asɛe deɛ ahɔ na bɛdi saa adwuma no. Paapa so na ɛyɛ obi a ɔyɛ osi a ɔkɔn abɛrɛ bo mpɛ sɛ ɔbɛware sisi a. Ɔse one year time ansa na ɔbɛma wo kwan ho that means ɔwɔ biribi a ɔne wo yɛ na anda. Fia asɛm na ɔka no ɛyɛ mpaninsɛm na ɔka no saa no. Kyesɛ medwene ho me kyesɛ madwene ho a ɛsɛ mpɛ sɛ me ebi kora nka mepɛ panin bi na mesusu ho kyerɛ na ebia na ano aduro. Panin na ne mmea na de bɛtum anim no sɛ asɛm na ɔka no ɛmu odu papapapapa ɛna menim sɛ mpapa ni saa nkwasi asɛm wei. Sɛne sɛ wo sɛ woawo akwadaa ba asase so woma ne nware ne sɛ one year later one year sisɛ meankasa mɛbisa no sɛ wotumi nim kwan fa so mɛbisa no mɛbisa no pa because asɛm a ɔka ne anyan o ɛfie ɛ me ne papa pɛ so na ɛwɔ ha ɛna wo nti sɛ wobɛsɔre na sɛ obi ne wada a That means ɛdeɛn na ɛkɔ so? Nokorɛ nwanwa. Ɛna ha sɛ dan no koraa de ama ha koraa mmarima biara koraa nte ana yɛka sɛ ebi koraa mmarima ni bi koraa. Ɛyɛ mmaa nko a na esi dɛn? Esi dɛn? Ana obi aware mu huhu. No, we know him, we know spiritual thing. Sɛne yɛse yɛ ne nko and that means ɔno na ɛhyɛ akyerɛ a ɔyɛ saa na ma na ma fon yi. Mfa nhyɛ obiara. Sɛ paapa na ɛyɛ saa paa deɛ Awurade fa mbɔ ne kyɛm paapa bɛbrɛ o paapa bɛbrɛ papapapapa ɔbɛbrɛ wode wo de wo yam ba ɛdi ma borɔ sei ɛne kɔsi sɛ paapa kwan bɛɛ so na ɔbɛso mu a menti o mɛda bɛnyane na me ho ase yi o ɛno ne asɛm na medwene sisi ano kwan bɛɛ so na ɔbɛfa wo so asɔ mu a wonte. Ewiase a yɛhu this time sɛ biribiara bɛtumi si. Hmm. Papa. Wo daadaa. Papa. Deɛ ayɛ a na ayɛ no. Ano ɔden o. Ano ɔden. Na deɛ atwa me nsu mu kura atwa ma wo a mese me me ma me ntu nipa bi mu kura na ɔbaa kura mfa afuro no no. Ɛyɛ asɛm bi a bɛtɔ sisi kura deɛ. Na mefɛre kɔ asɛm asɛ edu a na biribi sɛ menka nkyerɛ wo. Saa ɛno ne ɛdeɛ. Ɛtwa sɛ ne ka meka saa asɛm wɔ fie paa na mmom edu a na biribi apusu me sɛ menka saa asɛm nkyerɛ wo. Cause ne kan me ten. Ɛne duru fie na send voice recording na. Dabi dabi voice recording ɛmoa. Ɛna wo so na wobɛtumi aka saa asɛm abu sɛ nipa ko. Ɛde asɛm ɛ. Deɛ asa bɛtɔ wɔ koraa no deɛ yɛse me nua ba Franka. Wɔse sisi yɛ na ɔbɛda. Fa ne sɛ one week no one week no wobɛtumi na ɔbɛda two times. Week baako wobɛtumi bɛrima no bɛda saa ɔbɛsɔre so wohu bɛrima ko. Adeɛ wo ɔda a ogya ne baa wɔ abɔnten. Ogya ne baa wɔ abɔnten so wada no ne nipa no abɛrɔ ne ho nyinaa nipa no nada ohu but adeɛ bɛkye no ase nyinaa afɔ wɔde ne sɛ bɛka ne ase n'ase nyinaa afɔ. Nti nipa korɔ ne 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 da ɔnya ayi bi a anaasɛ. Nti meka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ honhom mu asɛm a ɔsɛ daabi ne. Abi ko wei deɛ honhom biko obi ne wɔ da ne wɔ ɔhu deɛ a obi bɛrima te sɛ ekura ɛdeɛ a ɔso ka ɔte inch bi. Nipa nhyɛ obiara mede hyɛ me se. Nka ɔno na so wɔnte aseɛ ma ne ware. Wɔsi wɔnte aseɛ ma franka nware no. Akɔm ɛne nkyerɛmu. Wɔyɛ atwa Ade bi ebesi bia no ɛwɔ nte aseɛ wɔ nkyerɛmu. Sɛbi panyin a ɔte fie wawo ba. Ɛnɛ sɛ obi ba wo wankasa wo ba wo. Otadua mu ba wo so mpere ma ne nware. What is behind? Wɔn a ɔyɛ wei nyinaa. Meyɛ sɛ kame bisa mo but me no meyɛ akwadaa mentumi kɔbisa saa asɛm no. Woyɛ ne nua a woyɛ ka akyire no deɛ. Wotumi ne mpanyin kasa bi ne na kasa bisa no. Wate aseɛ? Ɛyɛ wrong. Na ɔba te fie na obi ne ne da da bi obi ne ne da obi fa n'ase saa nipa kɔ so yɛ nhunu. Wosɔ sɛ ɔso pɛ sɛ ɔbɛware. Na sɛ wo na watwe m'adwene asi biribi so. Na yɛ sɛ ɔnte aseɛ ma wo nua ne nware nyinaa adeɛ na ɔpɛ. Na wonim sɛ ɛyɛ musuo. Wɔhu sɛ wawo ɔba. Me nua no ɔyɛ ɔba o. Na sɛ mea mehu. Franka yɛ ɔba bi a sɛ bi ɔsi pi. Mea mehu me ba fie ɔsɛ na ɔkɔdwale a. Ana me ba biara mehyɛ tight boxer ne bi. Na aka ɔbɛma akɔhyɛ mu. Nyɛ saa bi a mehu sɛ bi a. Mogyafra na bi no no. Nipa biara so wɔn ne ne nua anaasɛ ne biribi no ho na bɛ wɔyɛ gyimi. Wɔyɛ gyimi fo papa wɔ gyimi. Ɛde na bibi ahomakye mu nkɔhwehwɛ mu papa bɛrima ho sɛ bi afa. Ɛyɛ saa no me sei mɛtu ho anamɔ bɛtɛ nkɔ so biem. Na sɛ meka kyerɛ wo fa nyansa kwan mu so yɛ dɛn busa no. Wonim biribi? Ɛwɔ sɛ mehyɛ da ba fie hɔnom na ka mefrɛ meeting na anka yɛn nyinaa yɛtena ase na mebusa mu yie. Obiara te hɔnom bi na deɛ ɔyɛ no waka. Mate ma menyaa wo na nsuo no ni koraa wɔ fam. Mate woduru a na wafrɛ me. Na mpɛ kakra ma me. Ɔfa ne dɛ mu nyɛ. Ebiara mu nyɛ. To a ɔmmoa bi. Ebiara ɔpɛ sika ma emu nyɛ. Bla nti gyimi a wo gyimi paa nti si ti ɛmee o. Ah anti kyɛ sɛ wompene so wompene so ma akora ne nwale nyinaa na wɔ bibi o wɔ wo nua panyin ne me. Na adeɛ a woyɛ nyansa bɛn na ɛwɔ mu. Wo nua panyin ne me a nyɛ sɛbi sɛbi wo kura na wodi m'akyire a wotumi ba me a me fie. Ebi nti me medi me de ma me. Na ade a woyɛ no, na meka kyerɛ sɛ nyansa bɛn na ɛwɔ mu. Wompɛ sɛ akwaraa no bɛwale nyinaa saa na wonim deɛ nti a. Wopɛ sɛ ɔne ne deda. Wankasa menim nti wonim sɛ musuo. Woyɛ panyini nti wonim sɛ wawo ne wo ba da ɛyɛ musuo. Ɛyɛ mogyafra na woyɛ no. Ah. Na wo gyimi ana? Mimi gyimi. Me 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 ne me ba ba da. Ah. Tiri ho. Yɛka nso a menim sɛ ɛdeɛ a yɛka wobɛte w'ani ayera. Hwɛ. Obi ani hɔ nom a ɔyɛ adeɛ a woka ɔbɛpene so sɛ ɔna ɛyɛ da. Ɛdeɛ ɔbɛte n'ani ayera. Wabɔ sɛ meme ne me baba nna. Wabɔ dam. Ɛka no ayɛ w'aso sɛ tra na ɛte esisi nkyɛn. Ɛma deɛ na mɛma deɛ. Ɛma deɛ. Ɔde ya na aseɛ no. Asɛm no aba no a yɛka no papa ɛyɛ serious. Nya agorɔ o. Mia no ɛmu emu du ti na maa ntoma mbisa wɔn. Mo akɔ tena baabi na mo ayɛ sɛ sɛbi mo ba. Ne sɛ efie ne kasa na ho fɔ hɔn yɛ ne da. Wo nua na ne. Hɔn yɛ ne da. Wo nua ne. Hɔn ne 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 ne. Ɛnyɛ wo. Nyɛ wo ne ba ne wo. Ati mi sɛ ne wɔn ne da. Mɛmɛ ne ne mɛmɛ. Dabi kuta jɔ. Mɛmɛ ne efie akɔda. Ɛyɛ sɛ wɔn yɛ mɛ si pa o. Nyabotere. Mɛ se. O bara ɔsa n'o bɛ da. Wọ́n yi ale papa. Na mi jɔ ɛyɛ nnome Hɔn ne ne da. Hɔn ne ne da ɔn na ɛka sɛ obi ne ne da anaasɛ mo na mo de mo ti. Efie a yɛ wɔ wɔ sɛ ɔbɛsɔ bi ne ho afɔ. Ne ho afɔ. Wo nso na wɔyɛ bɛn so ɔbɛsɔ ɔmo wɔ Ne ho afɔ yɛ dwadeɛ. Wɔyɛ dwadeɛ. Ne ho afɔ a ɔyɛ dwareɛ. Krakye, ɛ, tiri ho. Sɛ wo mu agye me memfa ho. Sɛ wodi atɛm, sɛ wonni atɛm. Hwɛ, na mmom ne saa de no bɛhwɛ no yie. Ntwa nto so ɛyɛ papa. Ɛna sɛ sɛ bɛme ana ma wo me ba, na me se sɛ wɔawie sukuu na sɛ wɔbɛwale mpo a, ɛsɛ ɔso me wɔn yie a saa service no a wɔayɛ ama aban na ɛsɛ ɔyɛ bi ma meɛ. Na ɛno nti mo ntwa mo abɛbɔ ka kyerɛ me sɛ meme ne me ba da. Obiara ntwa ne ho mɛka biribiara nkyerɛ. Efiase no, wo ne wo ba yi na ɛte ase. Ɛna wo nso na wagye agyina ho sɛ wo ma no nkɔ awareɛ wobɛtena fiase. Enti woan na ne ne da? Ɛno nti a ɔkasa no. Ɛno nti a ɔkasa. Ɛno akyi na meka. Sɛ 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 wo na ne ne da yɛbɛdɛ ne yɛhu. Na me nsuo kasa ɔkasa sɛm ti sɛ ɔte. Na me nsuo kasa ɔkasa sɛm na kyɛ me hwɛ me ne me ne yɛbɛtumi ada. What are you saying? Adɔyɛ TikTok challenge ana? Dabi mi bufu na mi saa mi ni yɛ mi bufu na ɛba. Bɛyɛ mfie wɔtwe ni ɛma ada na de aba. Ɛna na ehun sɛ ma ni abere nti na mi aba aba baako akyerɛ wɔn wate. Nfa mu gyi mi nfi ɔkɔ. Ade a woyɛ ade a woyɛ wotu ada adi. Eti wo pɛ sɛ ɔde ahunahuna apam yɛ. Mɛko mɛko na ɛda. Olumai olumai obi a wɔfɔn wɔn gyina wɔn. Sɛ mɛmɛ ne mɛ ba da. Sɛ nti na ɔhu nipa kɔ because ɛsɛ yɛ ana te. Mɛ na ma wo mɛ ba ɛna mɛ sɛ wɔayɛ national service wɔn yi a ɛsɛ sɛ me nso me service ɔyɛ adwuma hwɛ me wɔ fie one year afei de ɔnkɔ wade. Nyansa nhunu a ɔmɛyɛ service nkyerɛ wano sɛ abɔsoɔ nyansa nhunu ne nkwasi asɛm a ka bɛka sɛ ɔba no bi a ɔdu ɔsa so mɛyɛ service ɔyɛ prisoner. Hmm. Ɛnyɛ aduro na wɔde glorify nipa no anaasɛ Papa deɛ aduro wei deɛ si ne dan mu yɛ dɛn? Hmm. Papa wei paa yi sɛ onim ade korɔ na wakɔtɔ aba aba abɛsi dɛm wei ma nhwie ngu pɛ na ɔfa no na asɛm asi. Hmm. Asɛ nsuo nso. Ade na panyin no kɔtɔ aduro wei bɛsi dan mu sɛ wode aduro wei yɛ dɛn. Papa! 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 Wo, ɛnɛ, hɛ, ɛkɔsi. Agorɔ bɛ na mo di ni saa. Ɛsɛ bɛyɛ obiara saa na wo nua. Agorɔ bɛ na mo di ni saa no. Papa. Adɛ. Sɛ de ɔne me da no yɛ akɔsi na ne me da no wanye mme. Ɔse. Ɛyɛ kwasi na ne me da no wanye me papa. Ɔne wo da. Kwasi wo ne ne da. Kano pɛ. Hey! Ɛni bamlo! Ɛni bamlo! Hey, akwasi! Ah! Ɛna wankasa wo gyina mu. Ɛna mɛ kwasi ɛdɛ na ɛba wo soɔ. Kwasi ɛdɛ na ɛba wo soɔ. Ah! Wagye mi. Kwasi de na bɔ soɔ. Akwasi. Wonim deɛ maa mekyee no. Ɛdeɛ ya. Oh, ti wo bla o. Ti wo bla o. Ti wo bla. Ti wo bla. Ade na wayi wayi ne nua ni ma de. Ɔno ne me da no. Ɛnyɛ papa bi na ne me da. Akwasi na ne me da. Wanyi me koraa. Akwasi. Akwasi tu na no nua ne da no. Na wadi mi sa. Ade wonim sɛ mogya fra. Eti wo ba bɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ me nyinaa na ɛsɛ na ɛwɔ adwene sɛ ka me na me me ne wo papa mbɛ ɛ me mɛdidi n'atɛm na sɛ me ne ne bɛko me bo a ɛyi wo nsa firi w'ani yi wo nsa firi w'ani nyaase na bɛyɛ sɛ wofɛre deɛ wɔyɛ wo kyɛ sɛ manum wo koraa sɛ meba mabusua mu ayɛ wo nnofo sɛ gama sukuufoɔ nkɔnya na wabɛgyina sɛ abɔdeɛ paa wo nua ɛma agu abɔnten bebrebee woahu bi sɛ wo ne wo nua Papa ni kwakora mefa so kyee no. Sɛ mewura paapa dan mu hɔ no, na mehwehwɛ biribi a na mehu sɛ aduro no si hɔ na mefa na mesɛ ah na paapa de aduro ɔde yɛ dɛn ɛna paapa mesi medi nsɛmɔne na mebɛhwie aduro no gu na megu nsuo gu mu ɛde kɔsi paapa dan mu hɔ. Papa madware awie na meda hɔnom a, onim sɛ mada na ɔde aduro na nsuo na onim sɛ yɛ aduro na ɔde aba abɛfa me hwene ɔde gu adeɛ mu ɔde faa me hwene ano na mekata m'ani meyɛɛ m'ani dendenden sɛdeɛ mada no mehu sɛ akwasi apagya me ntoma no na ɔne me ba abɛda. Nti mi bi dɛ nkura na kyɛ mi na kwasi sɛdeɛ bɛyɛ kɛ ɛkyɛ mi a yɛde ahyɛ mi akwasi bɔne bɛyi na mede. What is going on baby? Ah, wei no so yɛ My brother, he impregnates me. Abomination. Wo ne yɛ wan? Nipa tó mi na mi bɛ wale mu nua baa no. Bɛrima na mede n'asɛm bɛto w'anim no. Mo mo mo. Sɛ nti na nua no afɔ sɛ ne na dɛ. Ah, musuo sɛm bɛn no na onua. Sɛ medwen ho koraa. Timi fa wa wo nua. Firi mi so, firi mi so. Hey, because dɛ ɔbaa mi ase, ɔbaa mi hɔ nom wɔ fie hɔ no. Ne na no ho nyinaa fɔ. Saa wo no mu. Wɔsaa de bom. Ayi, wo de ayɛ kuruwa na wo no mu. Ɔbaa mi bɛ wale no, wa wo nua, timi twa ho fa no. Abomination asɔke me. Wedi mogya fra na wayɛ no. Zikɔ wedi ɛte sɛ. Papa mi de mɛsɛ akora no mi ntumi nwo ma no mɛsɛ akora. Wanye mu. Wanye mi papa mɛsɛ akora no. Dabi mi ntumi nye. Wei sɛ yɛ twitwa nwan yɛ yɛ amammerɛ ansa kora na mi tumi awale no. Nwan. Dabi odwa de. Yɛde pata nananom. Ɛyɛ musuo. Dabi dabi odwa de ade. Eku mu ho fi. Yɛ yɛ festival. Ɛsɛ abusua no. Dabi dabi dabi. Ɛma mo akyi gu hɔ. Mo akyi gu hɔ. Akora no deɛ ntumi. Baby, adɛn? Ɛna ɔwerɛ ho saa. Wafa ne Ɛna nua. sɛ ɔmo ɔmo hwɛ wo ho ana me mepɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔkata so fie adɛn? Asew, ee to ano to ma me kasa. Asew, me ba wo ba. Mehyɛ wo sɛ adeɛ kye a mɛsa aba. Adeɛ kye mamba. Metuu kwan makɔdi month mamba afei de magye me mu ayɛ. Sɛ nnɛ woankasa a, Obi bi wɔ fie a. mɛbobɔ wo basabasa. Ee! Eti sɛ wo wotumi fa ne nua yi. Bisa ɛyi. Wọn na afɛ ne nua. Ɛyɛ krakye yi. Baby! Sister wɔ sɛ obi ma me paa o. Poultry farm na ɛwɔ akyire ɔnyɛ ɔna nkokɔ ne dwane a ɔkyem a. Ɛnyɛ ɔno a wɔsɛ no. Wɔsɛ no. Awɔsɛ no wɔn saa de. Wɔn wunya nsɛm abɛka sɛ ogyina mu de me vim bɛba wo so. Wɔn tɛ me nka ho. Yɛfrɛ me vim lady. Ɛɛ maame, me papa na ne ne kasa. Ɔno so ɔntɛ me nka ho. Me papa ketewa na ne ne kasa no wate mmu adeɛ ɔn. Mmu adeɛ aba fie. Ketewa na ɔde na to mmu adeɛ ɔn. Saa. Ebe didi panyin atɛm. Fada mesrɛ. Kwade atɔ me so mpo. Wonim me me baara no ma ɔsɛ me baby no ma fe no. Dabi ɛnyɛ saa me ba. Wɔbɔ mu suo bɛrima na wo ne ne tena bom to wafa me. Wɔne ne nua da. Wafa me yele. Wafa me yele. Baby. Baby deɛ. Eti me nkɔ me nkɔ ne nyansa na ɔpɛ onua ba. Wɔwia me di wei nyɛ pɛ. Wɔwia wo. Wɔwia me di ankasa. Suo. Bɛsare tumi nnɛ. Ɛnnɛ mebɛhwetehwete wo. Posa no wan. Adeɛ no a wo ne ma yɛ no. O saa wobɛkyea mama yam. Hey. Nti ɔbaa yɛ ne baagi sɛ na Papa, ɔpagya ne Papa, baagi. ɔma me bisa me yele asɛm. Ɛyɛ a ɔgya atum. Ɔgya atum ada yɛ abula. Wɔtu nsuo na ɔgya atum. Ɛbi sɛ obi ɔgya atum, ebi mu pia atum, ebi mu gya atum. Nti sɛ mi mu. Seesei a deɛ ade no akɔyɛ no, deɛ ade no akɔyɛ no, ayɛ mmususɛm. Nokorɛ, sɛ yɛ police station asɛm na ɛsɛ Wanya ɛmu, police station. sɛ yɛ ahemfie na ɛsɛ ɛmu. Me sɛ wayɛ o. Wɔyɛ na wonyɛ. Ɔfɛle ɔyɛ. Wɔyɛ na wonyɛ. Wɔyɛ. Papa wɔn gye ntum sɛ wayɛ. Akɔsɔ wɔyɛ na sɛ wonyɛ. Wɔyɛ na wonyɛ. Wɔyɛ na wonyɛ. Kari kɛseɛ ɔnka wɔyɛ na wonyɛ. Oluma, wɛɛ sɛ ɛkɔ yɛ agyi. Ɛkɔ yɛ agyi. na yɛpɛ mpanyinfoɔ tena ase na wɔn to sɛ deɛ gu hɔ na yɛhwɛ mu mu fie bosom no nneɛma a wɔpɛ. na yɛpɛ yɛpɛ si deɛ ma wɔn ntumi nyɛ. ɛyɛ ahemfie na ɛsɛ de kɔ na nsaguo ne musuyɛ wɔ bia ɛsɛ yɛ kɔ ne yɛ kɔ yi wei obi bɛte kura sɛ mimi fie me mma mmienu ada ama nyɛnsa aba mu a yɛba abɛsere me. Dɛ wo di ni akwasi ɛna ɔsɛ ɛtim de hyɛ papa sɛ papa ne ne me da. Sɛ de hyɛ me. Sɛ de hyɛ me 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 pɛ. Wɔde hyɛ wo. Me de pɛ me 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 ba ne yie die no. Wo de hyɛ me sɛ me ne ne da. Mpɛ sɛ ɔbɛ wa. Wo soro nyame sei. Omi de omi de na wo de sɛ. Tia no. Oh. Asɛ na me dwen sɛ ɔna ɛyɛ. Ɔbɛka kyerɛ nso ɔna ɛyɛ otimi. Bibi abufuo ba bɛ didi na tɛm. Wo wo yɛ panyin na wo fie di a. Wɔyɛ sɛ odwa. Don't shy. Bibi aba wo so na ɛba. Hɛ. Gya me ne yɛnkɔ. Yɛnkɔ hu mpanyinfoɔ. Nana kyea me. Na nka wɔnyɛ. Na yɛhu ne. Ɛsɛ mo de no kɔ bio. Ɛnkɔ baabi a ɔnkɔ. Adeɛ a wayɛ no adeɛ a wayɛ no. Gya me gya me bra. Ɛnkɔ baabi a mesrɛ wo. Mɛkɔ Nana kyea me. Maame ntwa no nto TikTok na menya views. Wanyini gyae. Ɔdɔ ɛnsɛ. Ɔno ɔmo mu adi o. TikTok. Yɛnhwɛ na yɛnya amammerɛ ne yi. Ɔmo nfa ho sɛ ɔyɛ ho mɛdi wa hɛ. Yɛ abɔɔhye kora ɛbɛyɛ. Ɛbɛkum akora. Ɛnɛ su ne su ne. Ei! Mɛkɔ. Wa wotumi fa wo nua. Akɔnnɔ bɔne bɛn nko? Ɔbaa a wonim sɛ ɛnkyɛ mebɛwale no a mo papa kora nsan aseɛ. Wanya ho do na esi tɔ. Tɔ ɔmanfo ɛmanfa mu na ano na wɔ ntɛm si ɛto.